I'm some of you. 2 p.m. Any a PM I want to for me. Nearby. Because I've had to leave a lot abroad to come here. It's a big sacrifice. But the attorney said, this is sorry. Your form was a member and Pessuan. Such a what dear Christus and Pandy, now Unyamon, Everton, on Concron, Ayonyame, Unimadi. Papa, Happy Serati. Now, Coach Samuel Puadu, Emma House of Folk, or in Sambi Etujani Bufuye Pa. Now, video is what was the problem? No, they didn't struggle. It's because of the officiating. I didn't talk about officiating, but this time around, I hammered that area. Why can a referee take such a penalty? HYTV, entertainment never dies. When some carry their God, you feed me, Lord. When some feed their God, you fought for me. When some fight for the God, Jesus, you know they use me play. You carry me when some carry their God. You feed me, Lord, when some feed their God. You fought for me when some fight for their God. Jesus, you know they use me play. Inazamdika turuo menyaza nenye chiari inayekweka yere mepuru mimo yasaniete onwegi chidikagi It's DJ Elvis on the mix. Wabugibwe tina mawana dunile Wakama wunatuwe Hibo barakitu okubiri nonu ya Yese nieze Okwagi bebe kuediko binye megari aruwa China nebo mubandu Awaga nyadikage Odigo kwegula Kanga buyi bupunagi Ikwasire keleme na kambuliage
so yɛ do Nyankopɔn twedi ampɔn se sɛ wama yɛ nkwa yɛda so ti nkwam ɛnɛ yɛ boso bi a ɛtɔ so mmienu ɛna a ɛtɔ so nwɔtwe February 8 February 2022 kakra Onyankopɔn de yɛ kɔ saa February yɛ nipa nyinaa na ato wɔn nipa bebree na afiri wiase bebree nso ada yaresabea ɔmo hwɛ agya yaresa bebree nso akɔ afiase amandeɛ ne atete mu na wo de Onyankopɔn adom wo da so ti nkwam na bi bɔne biara nto wo a na ɛyɛ adom bi ɛna ɔde adom wo ne santi anɔpa yi yɛhyia ɛwɔ HY TV and Yorke FM kasafidie so a ɛsɛ sɛ wɔn wani gye na utie Onyankopɔn asɛm a ɔwɔ ma wɔn anɔpa yi mi bɛkasa akyerɛw afa edimpa ɛho the good name edimpa ɛho ɔsɔfo Samuel Sarkodie ɛna me no ɛkasa yi wɔ the Rock of God Bible Ministry Onyankopɔn nam n'adom so ehyira n'asafo ɛbrɛ ne abrɛ nyinaa no ɔkyerɛkyerɛ yɛn nɔkorɛ nsɛm no na nea ofi akoma pam agyidie no ɛnya daa nkwa ɛbrɛ ne abrɛ nyinaa no yɛka Onyame asɛm nanso onipa ɔsɛ mede papa ne bɔne asi w'anim na mo nkafa papa no na gya nkwa nanso onipa dɔwuo onipa dɔbɔne ɛsere papa anɔpa yi Onyame asɛm a yɛde tu yɛn ho fo no ɔsɛ the good name edimpa onipa bi a wɔ asase so a wobɔ bra ana waba wiase mu a no ka hu sɛ wonkyɛ wobɛfiri wiase na dimpa bɛn ade papa bɛn ana wopɛ ana ade papa na wokra wakoma di akyiri ɛsɛ sɛ yɛnya dimpa sɛ yɛyi nneɛma a ɛwɔ wiase a yɛnya akwanya sɛ Onyankopɔn ma yɛakwanya sɛ yɛnyi biribi pa bi ma yɛn ho a ade a ehia titiriw ne dimpa a wobɛnya ɛsiane sɛ onipa biara ne wiase ɔbɛkyere boɔ wobɛ wiase mu a na wobɛtena wiase a ɛyɛ de a wobɛfiri mu wofiri baabi na wobaeɛ na sɛdeɛ wofiri baabi baeɛ no saa na wobɛsan akɔ ne sɛ nti abrabɔ kakra a ɛne nna kakra a wobɛdi wiase no ɛdin bɛn ɛna wogya ato hɔ enipa bi baa wiase te sɛ Matusela onya mfi dodoɔ ɛnɔkoba Matusela ɔbɛtena wiase nya mfie bebree a wiase asase so a onipa bi a yawo no eni hɔ a onya mfie te sɛ Matusela nanso nea yɛte fa na brabɔ ho nyinaa ne nyini a onyini yɛ mmerɛtenti obɛdi asase so ne yɛteeɛ yɛnte abakɔsɛm biara biem amfa na brabɔ hɔ ewiase deɛ na wɔyie na deɛ kora no wakoma di akyire ɛno anɔpa yi Onyankopɔn nam n'asɛm so ɛretu ofo sɛnea wobɛyɛ setie ama n'asɛm na nka wayi deɛ ɛyɛ ama wo ho ɛsiane sɛ abrabɔ yi deɛ nneɛma bebree na wom nanso deɛ he ɛna wayi na wode wo ho ato so Proverbs chapter 22 verse 1 Proverbs 22 verse 1 mebusam etiraduonu mienu imu baako hɔ ko a ɔsɛ dimpa na ɛsɛ sɛ wuyie sene awunyadeɛ pii dimpa ɛna ɛsɛ sɛ wuyie sene awunyadeɛ pii na animonyam yɛ sene dwetɛ ne sika animonyam ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ sene dwetɛ
ɛne sika nanso ɛnɛ wiase deɛ nipa bebree a ɛne sɛ obunya sika a obetumi atɔ animonyam obunya sika a obenya obetumi ayɛ adekɛseɛ bi aboa wɔn ho amana hyɛ anya animonyam ɛwɔ wiase ha nanso animonyam ɛyɛ adeɛ a yɛyɛ ho adwuma efiri mmɔfram ekosi mpanin fie so animonyam yɛmfa sika ne tɔ wotumi fa sika ntɔ animonyam onyankopɔn ɛna ɛde ma ɛno nti abrabɔ na wobɔ no wiase no deɛ he ne kwan a wonam so ewiase kwan yɛ mmienu abrabɔ akwan ɛyɛ mmienu sɛ anyɛ papa a ɛyɛ bɔne sɛ anyɛ papa a ɛyɛ bɔne na sɛ anyɛ animonyam so a ɛkɔyɛ animguaseɛ na sɛ onyankopɔn wɔ hɔ na ɔhwɛ adeɛ nyinaa na ɔyɛ biribiara no ɔsɛ ɔde obiara enyuma obetua ne kasa ne nyuma teɛ ɛno nti deɛ awoyɛ no kukuam na wosu sɛ obiara hu onyankopɔn hu kwan a wonam so bɔ bra adepa bɛn na wayi na subampa bɛn so na woda n'adi onyamesuro ni wo mu a wontimi mmɔ abrabɔ pa da ɛsiane sɛ adepa biara onipa wɔ biara no efiri soro sɛ onyame na mfa firi soro amrɛ wo a wontimi nyɛ ho hwee ɛno nti anɔpa yi metofo sɛ edimpa ɛyɛ sena hunya sɛdeɛ bebree wiase a wɔde sika akyi enti okum ne nua na ɔsɛe nneɛma na ɔde apɛ sika no ɛnyɛ dimpa no nea woyɛ biara no onyankopɔn hwɛ wo onipa biara no a wowɔ wiase wowɔ pɛ sɛ woyɛ nea wopɛ biara onyame nhyɛ obi biara onyame mfa hyɛ ɛnto obi so ɛnka sɛ mehyɛ obiara sɛ ɔnyɛ papa anaa ɔnyɛ bɔne na mmom no ɔde wo paa ma wo wona bɛma ho kwan na wayi ne ɛyɛ ama wankasa ho ɛsiane sɛ adepa biara a wobɛgu no wobɛtwa ama ho dabi adebɔne so a woguei ɛno so wobɛtwa ama ho dabi ne sɛ nti adeɛ nyinaa fiti aseɛ no ɛne nyansa na onipa bi wɔ hɔ a ɔnhwehwɛ nyansa akyi kwan na ɔmfa mmɔbra na nabrabɔ a ɔbɔ no adeɛ baako pɛ na ɔde n'ani asi so na kuma di akyire ɛne nyinaa nso ɔbɛnya sika na ɔnyɛ ahonyadeɛ na ɔde atena wiase ahoahoa no ho nanso na wieyɛ ɛkɔyɛ ne guaseɛ ɛne nsɛyɛ ɛkwan no yɛ mmienu nea wobɛfa so bia bɛdu na wieyɛ sɛ ɔfa kwan pa so a wobɛkɔ awieyɛ pɛm na sɛ ɔfa kwan bɔne so a ɛnso awieyɛ bɔnem na wabɛwie abrantewa a wasi soɔ ababaawa a wasi soɔ sɛn na wafi w'abrabɔ yi ase na nhyehyɛ pa bɛn na wonam so yi kwan pa bɛn na wonam so ne adwene pa bɛn na wodwene manyɛ ne sara biara na ɛbɛsɛe w'abrabɔ ɛsɛ sɛ wopɛ fapem pa bi na wosie na daakye wo dan no awudwira ngu sɛne sɛ wiase deɛ yɛ ɔhaw ɛne amanneɛ nko a sɛdeɛ wohu wiase ne saa ne wiase teɛ ɛyɛ obi wiase na nhyehyɛ nso wɔ wiase asekyerɛ mu onyankopɔn de n'asɛm ama onipa sɛ onipa nsua na ɔmfa ntena ase na ɔnni yie no onipa ato asɛm no atwene ɛne yɛntie onyame asɛm ɛne mfa onyame asɛm nyɛ hwee na mmom adeɛ baako pɛ ne yɛakoma di akyire ne yɛhwehwɛ ne yɛpere yɛde yɛ kra ne yɛahoɔden ne yɛda agyeɛ nyinaa adi akyire ɛne sika ɛne sika onipa di sika akyi onsusu baabi a wobɛwie ɔndwene na wie yɛ ho ɔsɛ menya sika na sɛ mewu kyina kora mpo a mepɛ menya sika na sɛ meyɛ agyapadeɛ na nipa te me di pa a ɛno ara na mehwehwɛ onim sɛ ewu akyi atemu wɔ hɔ
onua a waba wiase me nua bɛma enu nyinaa wɔ wiase ha onyankopɔn donti na wote ase o onyame anam aho kwan sɛ kɔso atrance onyame na agye wo nkwa emfiri wo nsam na nya ahoɔden bi ana wowɔ enya tumi bi ana wowɔ nya na mmom onyame adom no ana ɔde adom wo me kasa fa dimpa ho ɔsɔfo Samuel Sarkodie ana me ne wo kasa yi me na me da Rock of God Bible Ministry ano onyame adom na sɛnea onyame pɛ ana wɔyɛ nti no ɛnɛ wahwe ɔpɛ sɛ me ne wo ɛnkasa mfa saa asɛm yi ho edin pa good name onipa a wɔ wiase edin bɛn ɛne kura wo abrabɔ pa bɛn ɛna wɔbɔ asetena ba pɛn ɛna wɔm gyinabere bɛn ɛna wɔyi a wogyina mu ɛne onipa ɛni adwempa ɛwɔ biribi a wɔyi mu adeɛ bi a wɔyɛ biara no n'ani di sika akyi nti no ɔnyɛ ne yie sika sɛn na menya ɛna sika sɛn na ɛsɛ sɛ wode ma me ɛno akyi na onipa die enti onipa mfa akoma pa ɛnyɛ biribi a wɔyɛ ɔnwene sɛ adeɛ a wɔguo no da bi wɔbɛtwa ɔnwene sɛ kwan a wɔnam so no ɛde ne bɛkɔ awieyɛ onua me tuufo anɔpɛ yi ɛka kyerɛ wo sɛ ɛdi mpa bɛn ɛna wopɛ onipa bi baa wiase a ɛfrɛ no Jesus Christ obedi mfie w'ani mfi dodoɔ 33 years Yesu bedi mfie pɔre maako 33 years wankyɛ wiase nanso so ne din a ogya ne wiase no onipa biara ne wiase a otim de ne ho toto ne ho ɔbɛ kyerɛ nipa sɛ onipa wɔ ho kwan sɛ ɔpɛ kwan pa bi fa so wohunu onyame akwan na wonante so na wotimi gya din pa ɛwɔ abrabɔ mu na onipa wo nnwuma ɛbɛdi w'akyi onyuma ebedi wachi uwe akyi no atemuo enu nti abrabo a wo bɔ no sɛ na wo bɔ no kwan a wo nam suei wo bisa ho da sɛ so nyame ani subanya wo mu yi wabu akari wo sɛ onyame pɛ ne saa owura Yesu bai sɛ ɔsɛm ne kwan ɛde no kora ne nkwa no obia ne obetimi akɔ agya ne nkyɛn gye sɛ ɔnam Yesu so sɛ ɔno akyerɛw sɛ ɔyɛ kwan ne kwankyerɛfoɔ ɛne ɔyɛ nokwafoɔ na ɔsa yɛ nkwa de a adɛn na ɔmfa ho fam ne ho na ɔnsɔ mu na ɔmmoa wo ɛwɔ abrabɔ mu adɛn na wato Yesu atwene adɛn na wapo Yesu adɛn na wosusu sɛ wankasa betumi abɔ ɔbra nanso wontumi nyɛ hwee onipa wonim ɔkyena ɛnɛmpo ni wɔ na do ɔkyena hoahoa ho sɛnea Bible no ka no ɛnsɛm biara a wonam wɔ wiase no ɛho asɛm wɔ twerɛ kronkron mu baabi a waduru biara no wowɔ kwankyerɛfo a ɔbɛkyerɛ wo kwan ma Yesu Kristo ɔyɛ wo kwankyerɛfo abrabɔ no bra ho ase na fa abotrɛ bɔ bra abrabɔ nya kansie ne mirikatuo sɛdeɛ bebree hu no yɛnhwɛ obi abrabɔ ɛmmɔ yɛ bra na mmom no ɛsɛ sɛ woyɛ setie ma Onyankopɔn asɛm na wofa onyame asɛm no too so wo ho so wode asɛm trɛ wakoma mu na woyɛ asɛm no yɛfoɔ na aboa mo adi yie ɔsi dimpa nipa bebree so sɛ onya sika a obetumi ayi animonyam nanso so baabi a sika no de ne bɛfa na ɔde na kɔ wie no ɛyɛ ne nguase ne nsa yie sika no abɛsɛ o sika na bɛgu anim ase ɛsiane sɛ sika akyidie no ɛde wobɛfa ntokuro bebree mu ɔde bɛfa kwan ahodoɔ bebree so ɔde adwemfi bebree bɛtena wo mu na ɛma wo nsuro nipa wo nnɔ nipa na wo mu Onyankopɔn onua adɔpɛ mi tofo ɛnɛ onipa biara ni hɔ a
ɔwɔ adwempa ɛma ne nua onua no ɔdwene ne ho adwempa no na ɔno nso tua na mɔmbɔne nea meka ne sɛ ewiase abrabɔ yɛ ni nka so emiritia bi na wobɛdi ne wiase na sɛ na wobɔ ɔbrɛ kwan bɔne bɛn so na wonam yi afutuo bɛn na wotie na susue bɛn na wosusue yi ani gyina brɛ bɛn na wogyina mu yi onua dimpa ɛyɛ adeɛ a ehia paa onipa wo medi kyɛn bi enti pɛ dimpa to hɔ na daakye bi yɛde wɔyɛ osuafoɔ yɛtumi asua wo yɛtumi atie wo na yɛtumi yɛfa wo suban ewiase yɛmedi kyɛn bi o yɛwɔ mmere bi wɔ wiase onipa yɛtwam sɛ sunsum yɛkɔ a yɛnyina na yɛngyina baabiaa yɛde yɛni akyerɛ ɛno nti na yesu ba maa yɛn sɛ ɔbaa ne diem sɛ yɛbɛnya nkwa yɛnya no mmoro so nanso ne die no ngye no ɔbaa ne diem sɛ nka onipa bɛtie no na onipa nya nkwa nanso onipa ntie yesu yɛtie onyame asɛm daa nanso yɛmfa mmɔbra yɛkenkan bible no daa nanso yɛnte aseɛ ɛsiane sɛ yɛni afirafira ne yɛasoso asisi yɛnka nɔkorɛ no sɛ sɛ yɛnim nɔkorɛ no sɛ yesu kristo ni wo mu a ɛbɛyɛ den sɛ ɔbɛtumi aka ne ho asɛm sɛ yesu ɛhonhom te wo mu a wontumi ɛnka yesu ho asɛm nɔkorɛ mu da twerɛ kronkron ɛyɛ asɛm a onyame de ama yɛ ɛntwam bible yɛ inspiring word of god onyame asɛm a ɛntwam onyame asɛm a ɛkura tumi onyame asɛm a ahoɔden wom onyame asɛm a ɛyɛ nyansa onyame asɛm a ɛyɛ kwankyerɛfoɔ onyame asɛm a ɛyɛ awerɛkyekyefoɔ onyame asɛm a ɛyɛ ayaresafoɔ onyame asɛm a ɛyɛ adeɛ nyinaa ade na onipa ato atwene na onipa tie pa a yɛmfa nyɛ hwee yɛa ne yɛdi yɛn ho aborɔ abrabɔ no a wobɔ no ka ɛhu sɛ nea wobɛgu biara no wobɛtwa wɔ adeɛ kwan a wonam soɔ no ka ɛhu sɛ daakye awieyɛ ɛbɛba ama wo sɛ wɔmfa de pa bi antena wo mu wɔmfa onyame suro anhyɛ w'abrabɔ ase a wobɛsɛe w'abrabɔ na ɛyɛ obi na ɛsɛe no ɛyɛ abayie ne ahonhom biara ɔmo nso wɔ hɔ yɛ ɔmo dwuma na mmom no kwan bɛn so na wɔyi a wonam suban bɛn ɛna woda n'adi na asetena bɛn ɛna wowɔ mu yi so wansesa w'abrabɔ a ɛnyɛ yie ma wo ɛsiane sɛ onyame deɛ ɔhɔ sɛ katuafoɔ otua obiara kasa nea ne nnwuma teɛ sɛ woyi sɛ wontena ɛdi nturo no mu na wopɛ sɛ wopie firi mu na mpo wohinta onyankopɔn afiri onyame anim a onyame ankyɛw na mmom ɔbɛpam wo na watwe wo afiri ne nkyɛn ɛyɛ life is choice life is all about choice abrabɔ ɛnyɛ nhyɛ abrabɔ ɛyɛ ɔpɛ abrabɔ ɛyɛ anamontu a wankasa wobɛfiri wo pem na watuo na mmom anamontuo bi a wotuo biara no ka hunu sɛ ani bi ɛhwɛ wo ɛnsɛm bi a woka biara no ti ka hunu sɛ aso bi tie wo suban bi a wonam mu biara no ka hunu sɛ na wieyɛ ɛbɛba da bi ne sɛ nti metu fa no pɛi sɛ ɛka sesa na baabi a wonam no ɛtoro onua bɛhwe ase ntɛm baabi a wonam no wonam amena donkodonko ano wotɔ mu a wontumi mpie biem wabrabɔ no bɛsɛe na animguaseɛ na de bɛbrɛ wo animonyam yɛ ntɔ na mmom yɛhwehwɛ animonyam sɛ wohwehwɛ onyame asɛm akyi kwan na sɛ wode asɛm no bɔ brɛ a onyame bɛma wɔ animonyam ɔno a na de mma ɔse nsuo no nsene ɛnkwa nsuo no ni woasukɔm do no bra yɛmfa sika na ɛtɔ na ɛni boɔ nso na mmom no bra na bɛnom bi ɛyɛ de ma kwa na ɛsɛ ade na onipa mpɛ nkwa ade na onipa mpɛ nsu papa yi ade na yɛka sika tɔ nneɛma a ɛmfasoɔ ndi so na ɛbɛsɛe kwa na awifoɔ bɛwia ne kwa na ɛbɛgya no hɔ na neɛ ehia a ɛyɛ papa ma yɛ no onipa hwehwɛ akyiri kwae odi mpa onyankopɔn na di ma
onyame ɛno ɔno na de ade pa biara ma edi sɛ wobɛnya di mpa a gye sɛ wodi yesu akyi gye sɛ woyɛ yesu suani gye sɛ woyɛ yesu ɛyɔnko ɔno deɛ ɔyɛ nokwafoɔ ɔyɛ ɔtreneni ɔni hwammɔda ɔni onipa afirikyi ɔnsi onipa akyi ɔkeka onipa ho nsɛm na ɔnyɛ nneɛma bɔne biara ɔde n'akoma nyinaa dɔ yɛn ɛno nti na ɔde ne nkwa to wɔn ma owuo ɛma onipa nkwagye ɔpere so meyɛ na yaka deɛ biara sɛnea me ne wo bɛnya ahotɔ sɛnea me ne wo bɛfiri ɔhaw mu nanso ade na nada ɛne ahomasoɔ ɛne atirimɔden ayɛ yɛn man yɛsɛ yɛ kristofoɔ yɛsɛ yɛ som Nyankopɔn yɛsɛ yɛ born again Christians but yɛhunu trace kitikiti bi po a yɛ Christ akwan wɔ yɛabrabɔ mu yɛkeka anim kyerɛ nyansom pa yɛyɛ yɛn ho sɛ yɛ nipa a yɛdɔ onipa yɛyɛ yɛn ho sɛ onipa a yɛbrɛ yɛn ho ase nanso akoma no mu yɛ tum ɔse yɛma aduane yɛ dua pa a yɛaba nso bɛyɛ aba pa aba bɛn na woso yi ɛyɛ aba papa ɛna aba bɔne ɛna woso anɔpɛ mi toofo sɛ dimpa ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ sena ho nya o adimpa yɛ adeɛ a ɛsompo si sika asikafoɔ bebree afa kwan bɔne so anya sika nanso wɔawie yɛ no anya awie yɛ pa ama wɔ onua awie yɛ hia ɛwɔ nipa w'abrabɔ awie yɛ hia ɛwɔ nipa w'asekyerɛ mu ɛno nti nea woyɛ biara no hu sɛ wode bɛkɔ awie yɛ ne saa nti no ɛna metoofo anɔpɛ yi ɛna mekasa kyerɛw sɛ onyame ako a sɛ dimpa ɛyɛ sɛ ahonya o dimpa yɛ sɛ sika o dimpa yɛ sɛ agyapadeɛ bebree a wode wakoma di akyire no yɛsiane sɛ onyame adom wama wakɔnya gyinaberɛ ɛwɔ adwuma mu a ɛsɛ sɛ wode subampa ne abrabɔ pa ɛne nyamesuro ɛyɛ adwuma no na onyankopɔn hyira wo no nsisie ne naadaa ɛno nko ara na onipa di akyire ahomasoɔ ɛno na onipa di akyire ka hu sɛ nea woyɛ biara no wode bɛba awieɛ kwa bi a wonam so biara no wobɛnya nakatua ɛno nti pɛ dimpa na ɛyɛ sɛ wobɛnya dimpa ase sika ne agyapadeɛ a wodi akyire no ɛmfa wo nkɔ hwee ɛyɛ adeɛ a wobɛtooyɛ na sɛnea tie bi wobɛgya no hɔ wobɛtoo wiase sika ne mu agyapadeɛ ɔse wiase a mu nneɛma nyinaa atwam na mmɔni a ɔbɛfa onyame asɛm no ɔbɛtena ase daa ade ne yɛmfa onyame asɛm na onyame asɛm kyerɛ yɛn nkwa kwan no na yɛntena nkwam na yɛntena ase daa ma onyame na mmom no yɛdi sika akyi yɛdi agyapadeɛ akyi yɛdi wiase afɛfɛdeɛ akyi ɛne mu nneɛma akyi na yɛn nyinaa yɛtwa mu osikani bi ɔwɔ sika na ɔwɔ agyapadeɛ pii na ɔno wampo ntumi nkae n'agyapadeɛ no ɔkɔwu tɔ kwankyɛn ɛna ɔgu tɔɔyɛ watumi anka ne last word watumi ankyerɛ ne nneɛma a ɔwɔ nyinaa no mpo watumi anka nipa a ɔde nneɛma no gya no owu yɛ ɔgya biribi a ɔ nanso so no kwan a ɔfaa so nya sika no ɛne kwanko a ɔfaa so bɔɔ ne bra no ɛne na onipa kae ne wo wiase agyapadeɛ nyinaa na hwere wo kra a ɛmfa so ɔbɛ ne wɔ so ɛyɛ yɛwura Yesu a nyansa yɛ no ma no n'anum kasa no no yɛwura Yesu a adom ɛdɔɔso wɔ ne mu no ɔno na ɛka kyerɛ yɛn ɔsɛ onipa yɛ wiase agyapadeɛ nyinaa na sɛ wohwere wo kra no ɛwɔ mu no sɛ ɛfiri wo mu da bi a ɛmfa so ɔbɛbɛn ɛnhyira bɛn nkontampa bɛn ɛna wokɔdu daba biara brabɔ ɛne asetena wuo mu no ɛyɛ nkontan a wobɛbu akyerɛ Onyankopɔn daba biara brabɔ ɛne neyɛ a wuo mu no ɛyɛ aba a wuguo ɛma wo ho daba biara kasafi ɛne neyɛ bɔne bi a woda n'adi no ɛyɛ ba bi a wuguo ama wo ho
sɛ woangu aba pa na a ɛkyerɛ wo nua aba pa bi twa wonya de papa bi a abrabɔ no ɛyɛ nhyehyɛ sɛ wohyehyɛ wo nneɛma yi a daakye nneɛma bɛyɛ yi ama sɛ wotua na mmɔmpa a wɔwieyɛ ɛyɛ awieyɛ pa ne sɛ nti abrabɔ yɛ ni nka so baabi a wogyina biara no hwɛ wo ho so yie na pɛ di mpa baabi a wohyɛ biara no bɔ abrabɔ pa na onyankopɔn no na ɔmpagya wo sɛn sɛ ɔno na pagya nipa ɔno na tu hene ɔno nso na esi hene sɛ onyame bɛma wo so a onipa bia na ɔbɛbrɛ wo ase onyame bɛpagya wo a onipa bia na ɔbɛti de waba fam sɛn sɛ nea ɔwɔ soro no ɔwɔ tumi kyɛn asase so atumfoɔ onyankopɔn ɔwɔ tumi ɔna okura biribiara na biribiara so ɔno na yɛyɛ ne sɛ nti sɛ wɔabrabɔ so nyame ani a awurade bɛyɛ wo kɛseɛ na ɔhyɛ wo animonyam ɔno nkoa na si hene ɔno nso nkoa na tu hene obiara ntumi mbisa n'asɛm ɔno na ka atumfoɔ ano tum ɔno na brɛ akakabenfoɔ aseɛ ɔno na kyerɛ sɛ ɔyɛ otumfoɔ ampa ne sɛ nti abrabɔ a wɔwɔ mu no kae awurade kae onyankopɔn na suro no na yɛ onipa bi asɛdeɛ sɛ onipa bi a wɔ wiase ase mi nsuro nyame me deɛ mea mɛyɛ me pɛ no wɔwie yɛ nya wie pa wonya di mpa da bebree afa nsisie ne nada so ahunahuna ne apɔbɔ so ade ɛkorɔno so anyanya ahonyadeɛ bebree nanso so yareɛ bi bɔ wɔ no wantumi ansia no owuo baayɛ no wantumi antɔ owuo ɔbaa sɛ ofiri wiase no ogya biribiara mu kɔɛ onua ka hu sɛ abrabɔ no a wobɔ no ɛwɔ na wieɛ ɛno nti kwampa bɛn ɛne wɔyi ama ho ma onyame kwan na ɔnsiesie wo ɛma nneɛma pa Zechariah chapter 13 verse 9 Zechariah 13 verse 9 ɔse na me deɛ mɛkyɛ mu a ɛtɔ so mmiɛnsa no mɛfa ogya mu na manane wɔn mu sɛdeɛ wɔyiyi sika mu ɔbɛbɔ me din na wɔn nso aka sɛ awurade ɛyɛ onyankopɔn asɛm no Israelfoɔ ɛyɛ asoɔden tia onyame na ɔmo kɔ nkoasom mu na ɔmo kɔ wuyɛ na ɔmo kɔ amanehunu mu no afei eduru bere a ɔmo sɛkyerɛ ɔmo adwene na ɔmo so gu onyankopɔn so no onyankopɔn sɛ saa bere obiara a ɔbɛgye me atum no me nyankopɔn so mɛgye no na mmom mɛboa no onyankopɔn ɔno na boa nipa eyi subanfi ne abrabɔ kankan firi onipa abrabɔ mu na ma osiesie wo ma woyɛ kronkron na wotimi tena ase hyɛ ne deɛ no yam na wotimi si wo bo kasa awurade ɛyɛ me nyankopɔn sa wo bro ho ase a onyame ɛso bɛyɛ wo saa na mmom no ɛpɛ no kura wo ɛsa woyɛ ɔfam deɛ sɛ wo deɛ wontumi mmoa ho na onyame mmoa wo a onyame bɛboa wo na mmom sɛ woyɛ asoɔden sɛnea onyame bɛka biara wo ntia a onyame ne wotwa ka biara abrabɔ no yɛ choice ɛyɛ choice wɔn kwan sɛ woyi nea wopɛ obi nhyɛw nea wopɛ ɛna woyɛ yi kwan bɔne pɛn ɛna wonam so yi ɛna kwampa bɛn so na wɔagyie ne nyinaa no yɛ choice ɛyɛ agyinasie sɛ wosie gyina pa ma ho a na sɛ wotua na mmɔmpa ma ho a wonya awieyɛ pa na wobɛnya dimpa na wobɛnya animuonyam na nhyira bɛyɛ wo kyɛfa na wɔbrabɔ ɛnsɛe da na tumi biara ne wiase wobɛtumi apepa wɔ firi asase so sɛnsɛ nea onyame ahyira no no yɛmmɔ ne dua onyame ahyira no no yɛnsɛe no ma onyame nsɛm nhyira ɛno na ehia ma onipa biara enti abrabɔ no a wobɔ no bɔ ne yie onyame asɛm no a ɔka no tie ne yie fa bɔbra sua twerɛgu akoma pono so bɛma ɔwerɛ mfi adeɛ bi a woyɛ biara no
fo nyame asɛm yi wo ho ntɛn sɛ yɛ papa di akyire na sɛ yɛbɔne a na wato atwene ɛsiane sɛ yɛnsɛm fiti aseɛ ɛne nyamesuro sɛnea wobɔ abrabɔ yi deɛ sɛ wansuro nyame na wangyae bɔne na nkɔ so atena bɔne mu a w'anim bɛgu ase onyame ne wotwa ka biara ɔse ɔno deɛ ɔde ntwemu a ɛtɔ so mmiɛnsa no ɔno nyame de bɛfa gyam na wasɔne wɔn so sɛnea yɛsɔne sika kɔkɔɔ so na yɛyiyi bɔne firi mɛnya sika pa no ɔno nyame no na ɛbɛsiesie wo adi kristosom no ɛyɛ ahofama sɛ ɔde wo ma Christ a ɔde wo bɛfa gyam ɔbɛma ɔbɛyi efi ɛbɛyi akoma bɔne ɔbɛyi abufu kasa ɔbɛyi nyatwema abrabɔ ɛne ne yɛfi nyinaa fi w'abrabɔ mu na wama w'abrabɔ pa wama wahunu kwampa no wama wo nteaseɛ ɛwɔ n'asɛm mu wama wo sɛtiyɛ akoma na watumi asom ne yi ɛno na wobɛtumi agyina hɔ na wapɛ mu aka sɛ Kristo ɛyɛ Onyankopɔn ba ɛna ɔbɛka sɛ Awurade ɛyɛ me Nyankopɔn na sɛ nyantwem som yi a botobodwo som yi a yɛne na mu yi deɛ ɛno deɛ mmoa yɛn wosuro sɛ wobɛtumi aka sɛ Onyankopɔn yɛ Onyame sane sɛ abɔnsamfoɔ ne ahonhom no ɔmu nim gyina berɛ a wowɔ mu obi sɛ menya sika bebree na metumi boa hiafoɔ ne mmɔborɔfoɔ a ɛne Onyame bɛgye me Onyankopɔn hwɛ no saa sɛ woamfa sikwampa so anya sika na woamfa nyɛ Onyame adwuma sɛneɛ fata na sɛ wokɔbɔ apoo wokɔdi awu wokɔyɛ sikaduro anya sika na wosisi asɔɔdan na totɔ cars ma Onyame adwuma a ɛnsɔ Onyankopɔn ni na Onyame nim na nea woyɛ biara no woyɛ tugu yɛma Onyame bribe ɔno nea ɛfata no wɔyɛ ama yɛ yɛn nso yɛnyɛ nea ɛsɛ na yɛabrabɔ nkɔ so wɔsɛ ɔde Yesu ama yɛn so Yesu sɛ ɔne kwan ne nokora ne nkwa no onipa biara ne wiase a ɔba wiase na watumi agyina hɔ ɔde ne nsa si ne bo ɛkasa sɛ nea Yesu kaeɛ no wɔsɛ me ne kwan ne nokora ne nkwa yɛhɔ na ɛti du na akyikyɛmu nso ɛnsia no wɔsɛ me ne kwan ne nokora ne nkwa obiara ntimi kɔ Onyankopɔn nkyɛn gye sɛ ɔname Yesu so ɛnɛ yɛnam akwan ahodoɔ bebree so ɛnɛ yɛnam gyinabere bebree mu ɛnɛ yɛnam suban ahodoɔ bebree so yɛn nyinaa sɛ yɛ Kristofoɔ obiara sɛ ɔsom Nyame obiara sɛ ɔkita Nyame honhom nanso bɔne ahodoɔ a ɛrekɔ so yi na ɛnyia no wayi ano fa wankasa yi ano na fa atirimɔden ɛne nyatwema brabɔ a wobɔ no yi ano fa sɛ Awurade Yesu ba na sɛ ɔba aba bɛbu atɛn a wobɛgyina berɛ bɛn na wokom na wosusu sɛ wobɛnya baabi akyerɛ wosusu sɛ wobɛdi bim wɔ n'anim ɔno deɛ ɔyɛ asɛm no enti ɔde asɛm no ne bɛgya adwo ɔnni ntorɔ ɔsɛ ɔyɛ nokwafoɔ ɔsɛ ɔyɛ ɔtrenini na ne trenini ne nakwan nti no ɔnni ntorɔ so da biara da nea woyɛ biara ɔhwɛw kwan bi a wonanso biara no ɔhu na asɛm bi a woka biara so ɔte na mmom da bi no wobɛgyina atemmu adwa anim na hɔ na wobɛyi wa no onua mmerɛ ɛkɔgya wo mmerɛ ni hɔ ma wo abrabɔ no a wobɔ no suba no a wowɔ mu no ka hu sɛ wobɛbu ho akonta ɛno nti deɛ woyɛ biara no suro Onyankopɔn na di n'ahyɛdeɛ so na yɛ onipa biara sɛdeɛ onipa bi a ɔba wiase biara no ɛne sɛ ɔbɛsuro Nyame na ne nhyehyɛ nyinaa wadi so Onyame bɛboa wo Kristo bɛkyerɛ wo kwan no ɔde ne hoɔden bɛka wo ho na ɔbɛma watumi agyina na watumi atu mpɔn ɛwɔ nea woyɛ bia mu ne nyinaa ne sɛ wode wo ho bɛma no wobɛbrɛ wo ho ase ahyɛ n'ase na wobɛyɛ sɛti ama n'asɛm na wayɛ asɛm no yɛfoɔ ɔbɛpagya wo na wahyɛ wo animonyam ni baabiara sɛnea nipa binom asɔfoɔ binom ɛdada wɔn asɔrema na ɔgye wɔn sika na ɔbɔ wɔn poo na wɔn yɛ nneɛma ahodoɔ sɛnea ɛbɛyɛ ɔbɛnya di nkɛseɛ no ɛmfa so obiara ni so daakye wobɛgyina temu adwa anim kwan a wɔde w'abrabɔ faa so adwuma bi a woyɛ biara no wobɛbu ho akonta enti onua ne a woyɛ biara no sɛ woyɛ panin sɛ woyɛ abɔfra
so woyɛ nea woyɛ biara no wo sɛ nkontabuo ɛwɔ hɔ ma wo ɛno nti sɛ dɛ asɛmi asɛm aba wo nkyɛn a ti wo ho fo na sesa na abrabɔ a wobɔ no ɛɛtan wonni awie yɛ pa animonyam pa bi ani hɔ ma wo wowie sɛ wobɛnya animonyam enti wo keka nkurɔfoɔ ho nsɛm wosu sɛ wobɛnya animonyam enti woyɛ anyamkyerɛsom animguaseɛ ɛhyɛ sum ase no bɛpie ɛsiane sɛ abrabɔ no onyankopɔn hwɛ obiara na watua obiara ka ewiase a yɛaba no ɛnyɛ yɛn na yɛtua ɛho ka o adwuma no a woyɛ no ɛnyɛ wɔn na bɛtua ho ka o sɛ woyɛ adwuma wura mpo no nyɛ wɔn na wohyira wo ho na mmom subampade abrabɔ pa ɛne onyankopɔn asɛm a ɔde ato hɔ no sɛ wodi so na sɛ wode yɛ biribi a onyankopɔn hyira wo onyame na hyira nipa onyame na boa nipa onyame na ka onipa ho onipa na onipa nkwa enkura no onipa nkwa ni ne nsɛm ɛno nti ka ho sɛ onipa bi hwɛ wo nea woyɛ no suma se dwa no ɛna da kwan no efi no a wodam mu no ɛnneɛma bɔne a woyɛ no ebogya no a woka guo no ɛnuro no a wote soɔ no na wɔfa baabura to so sɛ woyɛ onyankopɔn akoa no ɛsɛnhyerɛnne no a woyɛ no ne nyinaa no bɛtwam na onyame asɛm na yɛ nɔkorɛ no ɛno na ɛbɛgyina onua kwan bɛn so na wonam ɛbɔ bere adepa bɛn na wɔyi a wodi akyi subampa bɛn na wowom deɛ woyɛ ɛyɛ wahinta sɛm yi sɛ daadi a animguase a na sɛ de wonya na de bɛma wo onua abrabɔ a yɛbɔ no yɛbɔ akyerɛ owura yesu ɔno na onyame de nama ewiase sɛ ewiase nyinaa nkwagyeefoɔ no enti ewiase nyinaa bɔ bra kyerɛ yesu sɛ wobɛgyina tom ɔngyina tom o sɛ wobɛtie no o wontie no o ɔno de aba ma ewiase nyinaa ɛyɛ sɛ wobɛtie no na wafa no atena wo mu na wakyerɛ kwampa no san sɛ kwampa so fɛde nanso ɔboafoɔ bi wɔ hɔ ɔbɛboa wo yesu nanamɔnkyi adi ɛden nanso ɔbɛsɔ wo mu na ɔma wo nhwe ase da sɛ ɔhwe ase mpa a ɔbɛsɔre Malaka chapter 4 verse 2 ɔsɛ na mo a musuro bi din no tenene awia bɛpue ama mo na ayaresa ɛwɔ ne ntaban aseɛ na ɔbɛfiri adi ahurihuri sɛ anantwiburuwa a wadidi adɔ onyankopɔn asɛm sɛ wosuro awurade edin enti wobɔ tenene bra ɔse tenene no awia bɛpie ama wo wobɛnante sɛ ɔteneneni esum biara ntimi nhyɛ wo so bɔne biara mma wo nsraban mu nea woyɛ biara no bɛyɛ nkɔsoɔ nea kwan bi a wonam so biara no bɛyɛ nhyira ɛsiane sɛ onyame de kwan ato hɔ sɛ ɔfa tenene kwan so a wohyia nhyira ne anuonyam na mmom sɛ ɔfa bɔne kwan so a wohyia nimguaseɛ ne owuo onua matuufo na maka nea ɛyɛ akyerɛ wo sɛ nka wobɛfa a nka ɛbɛboa wo ɛyɛ wo choice obi nhyɛ wo wopɛ a wobɛtie wopɛ so a wontie wopɛ so a wobɛtie na wotie so apa a wobɛfa wopɛ so a bɛto atwene ɛnsɛm deɛ ɛka ne daa nanso onipa yɛ n'adwene sɛ wontie sɛ wotie a ɛyɛ wankasa wo nhyira sɛ wontie so a ɛyɛ wankasa wo choice wɔse na wɔn a wɔsuro awurade din no osuro nyankopɔn din o enti adeɛ bi a wɔyɛ biara no ɔyɛ ne yie kwa bi a ɔnam so biara no ɔfa kwampa so asetena bi a ɔwɔ biara no ɔhwɛ ne ho so yie ɛnsɛm bi a ɔka biara no ɔka kasapa efi ne mu adwen bi a ɔdwen biara no ɔdwen adwen pa efi akoma mu ɛno nti ɔse ne tenene bɛpue sɛ awia ɔbɛnante na ofura di a ɔbɛsɛ nantwie buruwa nantwie a wɔnyini na wɔdidi na wɔdɔ sradeɛ no
baabi a ɔnam bia no ɔbɛyɛ from onipa bi a ɔbɛhu no bia n'ani bɛgye no ho na onipa bi ahu sɛ wabrabɔ no yɛ nhyira ɛnyɛ nnome na di w'akyi nhyira na di w'akyi yɛhu sɛ wo hyerɛ nso wɔ wia yɛhu sɛ yarebɔne biara ni wo mo yɛhu sɛ wo mma ne wo yere ne wo abusua nyinaa te yie mu onyankopɔn nsa ɛna da wɔn so onyame bɔhyɛ ɛna ɛdi wɔn akyi onyame akwan ɛnso na ɔmo nam ɛno nti sɛ wodi nɔkora a sɛ woyi trenee abrabɔ a wabrabɔ ɛso nyame ani a ɔma wo bɛyɛ nhyira ɛyɛ nɔkora sɛm sɛ yɛtɔn Joseph sɛ nka ɔmfiri abusua no mu nkɔ ɛnam na da yɛ so nti nanso onyame suro ɛkɔpagya no baabi a ɔwɔ biara onyame amana nyɛ akoa da onyame ma ne yɛ ɔde hyeɛ mpo ɛde to afiase mpo no na ɔyɛ de hye kronkron wɔ afiase na onyame biri mu no ɔpagya no apue adi ma wiase anyinaa kye ne nka sɛ akoa prisoner abɛyɛ president onyankopɔn kɔ na etumi yɛ wui enti abrabɔ bi a wɔm biara no bɔne yie baabi a wohyɛ biara no da subampaadi na onyame na ehyira ɛnyɛ wo na ɔbɛhyira ho wɔhyehyɛ yɛ mfa wo nkosi baabi pa bi wɔn abrabɔ no a wobɔ no ɛni baabi pa bi ade wokɔ sɛ nsɛyɛ ne animguaseɛ na mmom sɛ wohyehyɛ wo nneɛma yi a wohyehyɛ w'adam deɛ wɔ soro a ɛhɔ na obiara ntumi gye mfiri wo nsam onyankopɔn hyira wo anɔpa yi maka onyame asɛm akyerɛ wo na matuufo sɛ onyame ako a mesi hwam na yi ne yɛyɛ ɛma wo ho na ɛde wobɛsi yie sɔfoɔ sɛmbɔ sɛ akɔdeɛ ɛna me ne wakɛsɛ wɔ asafo a ɛfrɛ Rock of God Bible Ministry kwasiɛ da biara no yɛhyia na yɛyɛ asɔre yɛwɔ da nso yɛ mpaebɔ da yɛbɔ mpa yɛ ma ɔsoro tie yɛn ne sɛ atu wobɛtumi ahwɛ akyi kwan na wabɛka yɛn ho na watie onyame asɛm a ɛnkwa wɔ mu yi na wo so wanya nkwa ama wo kra na wiase ɛtwam emu na da ne mu haw nyinaa no ɛtwam ɛsrɛw sɛ wosom nyame a ho kyerɛw ɛna wotena wiase so a ho kyerɛw ada na wonsum nyame prɛko na womfa ahokyerɛ no mu na awieyɛ no ɛnya awie pa ma na wode naadaa na wode korɔnobɔ na wode adwamambɔ na wode efi ɛne adutuo ɛne nsɛmkeka ɛne ɛkɔhwibra ɛna wode akoma ato so ɛmfa wo nkɔ baabiara ewiase onyankopɔn nsɛm nhyira ɛna ma onipa yɛ ɔdefoɔ nti sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ deɛ a ma onyame nhyira wo ma onyame nhyira wo daba biara a wobɛsɔre biara no yɛ biribi ma obi nhyira wo ɛyɛ nhyira kɛseɛ yɛ biribi ma nka onipa akoma na ɔka sɛ onyankopɔn nhyira wo sɛ woyɛ saa yɛ no a wabrabɔ bɛyɛ nhyira daba biara wohia onyame nhyira ɛfiri onyankopɔn maa no sɛ onyame nhyira wo a abɔdeɛ biara ntumi nya wo hwee ɛno nti fa ho to onyame asɛm so na di onyame mmara asɛm so ne da wase sɛ watie me anɔpa yi makyi kwan nie Rock of God asafo no yɛwɔ akwale yɛwɔ wokɔ new market a woduru datus anaasɛ Ghana commercial bank a si fam na cross kwan no Martin Olive Pentecost Church nkyɛn wɔ a ɛne wɔ mu hyɛ wɔ me telephone number so abde to dwa yi wobɛtumi afa na abrɛ nyinaa no wafrɛ na wahwe akyi kwan bɛka yɛn ho yɛ mmom nsom na so bɛyɛ nhyira number no nie 0243 741 222 me boss bio 0243 741 222 onyankopɔn hyira wo sɛ watie nsɛmpa yi na wode bɛbɔ bra peace shalom bye bye
You carry me when some carry their God. You feed me, Lord, when some feed their God. You fought for me when some fight for the God. Jesus, you know they use me play. Oh, nah. You know they use me play. You carry me when some carry their God. You feed me, Lord, when some feed their God. You fought for me when some fight for their God. Jesus, you know they use me play. Oh, now. You know they use me play. Oh, Ikunaka, Mendiaza Kuchianaka, Inazamdika Turo, Mendiaza Nenyachiari, Inakweka, Yeremepuru. It's DJ Elvis on the mix.